wokɔ ɛyɛ sisi a Rogers Beauty Palace abie mu wɔ Afrancho hɔ. Okay. Na ɛhyɛ no so sɛ me ama deɛ nyinaa Kmsa Stabi Lotteries ɔgɔrɔ dɛnsɛ. Okay. Ɔno nso so bɔ one side ɔma lotto ayɛ akɔnɔ wɔ Afrancho side hɔ. Waisa hwɛ nkɔmɔ no nie. Okay. Ɔn sɛ yɛbɛbɔ AFCON. Okay. Na wohwɛ social media no so a mhm. yɛ boys na firafira kente eh, twitwatwitwa oh, pictures afirafira mm. African wears. Waisa me deɛ ka mehyɛ da ni problem wɔ because ɛfɛ akɔnɔ wohwɛ the rate a boys no afirafira kente no a ebi kura deɛ deɛ ɛte so wohwɛ wohwɛ Jordan ɔkasa mu ɔse a ataya wabrɛ mabrɛ because wohwɛ the kente is not kente on Jordan na wohwɛ Kudus na sɛ asɛ ɔfa asa ato agu no sɛ wogye sɛ ɛyɛ brɛ na boys no bi brɛ mhm. wasa yɛhwɛ ne sei ebe wiaseɛ kente ne wei no a wohunu social media no so no ebe wiaseɛ wasa ɛka a yɛbɛka bɛka akyerɛ wo sɛ kente no ne saa ntade no ɛkɔ so no wayɛ sɛ wotiri bɛbɔ mu oh, wayɛ sɛ hɔ na medwene na wodwen saa anka boys yi fresh na sika meni problem ba yɛbɛ wiaseɛ yɛte kurom hɔ na boys yi kɔhyɛ furugu common furugu wieɛ paa oh. hwɛ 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 expenses a nkɔfo yi di brɛ wayɛ sɛ yɛsrɛ ɔmo yɛ kurom hɔ nkoa na yɛn mpanyinfoɔ tumi kɔ market na ɔmo akɔtɔ adeɛ ɔmo ne yɛn nwene hwee ɔmo akɔtɔ adeɛ ɔmo ba na ɔmo abɛka boa kyerɛ you see nti wei no yɛsrɛ ɔmo afcon a ɔmo kɔ yi ɔmo fa biribiara nto nkyɛn player bi a yɛfrɛ no bi a deserve sɛ yɛafrɛ no mo yɛnya ade nti na yɛamfrɛ wei ade nti na yɛfrɛ wei mo it's high time sɛ yɛde yɛ support bɛta ɔmo akyi na yɛgya negativity no yɛnkɔhwɛ de yɛ energy kɔtaa afu asantoa yɛsa de yɛ energy kɔtaa hyɛ file no sɛ yɛyɛ saa nɔɔma wei na wayɛ sa yɛbɛtu mpɔn because adeɛ ne kɔ so na sɛ energy ne dɔɔso a ɛyɛ ahans o sɛ wei ba na wei ba na hyia na energy no agye ta ba wei yɛ adeɛ na sɛ wei yi n'ani na sɛ wei nfa ho na sɛ wei yɛ yi a ɛmmoa yɛnyi biribi anto nkyɛn yɛnkɔ taa boys n'akyi yɛn taa wɔn akyi afcon yi deɛ ebesi biara yɛde yɛ deɛ ɛwɔ mu. Maame na story emu bi. Wasa yɛbɔ wura nsɛm no mu a mhm. waa wode wɔn kyerɛm ɛyɛ kuro from ha se mhm. ɔn sɛ market bi wɔ ha se. Yɛ kuro from market. Market over 20 years de wasa yɛsrɛ wɔn wode wɔn ntura no nyɛ biribi ma yɛn. Ɛna entertainment yi deɛ. Dabi wasa entertainment no wasa yanka yanka sɛ yɛ deɛ nansa yɛbɛ entertainment entertainment yɛbɛ wiase na yɛsɛ kuro from no wɔn nneɛma akɔ se because na kuro from boys a na wɔn gyina hɔ saa time wopɛ boot atɔ a wopɛ slippers atɔ a kuro from na na abɛkɔ mhm. saa boys na where are they because there is no market over there. Yɛ movie yɛ movie ɔmo ɔmo hwɛ na ɔmo nyɛ market no ma yɛ big mhm. man ɔmo yɛ market no ma yɛ yɛ maame ɔmo asom dua why sɛ yɛ so asom bɛ dua yɛ I swear down mhm. why sɛ wohu sɛ social media no so Shatawale ɛne ɔno anadeɛ nyinaa ne former manager bulldog. Okay. Ɛɛ eh, wale sɛ ese no wale ɛyɛ eh, akɔyɛ nipa bi sɛ ɔne ne di agorɔ ahwɛ ne yie. Mm. Because wale agodie ɔne odi biara no wɔn ahwɛ yie a anytime bi ɔbɛtumi aka n'adwene asat ɔno deɛ n'adwene kyerɛ ne biara. Yɛwɔ ha sɛ yɛwɔ Lydia no so yɛhu sɛ ɔmo yɛ back and forth anyɛ nyɛ but wei deɛ videos a wale sɛ ɛpɔpe out a ɛyɛ yɛ adeɛ nyinaa wɔn dɔn ɛka no is mm-hmm. going out of bounds. Adede na esi. Wale sɛ sɛ wotim bi ɔno bɛka sɛ wo ne wo former manager ayɛ threesome da it doesn't add up why sir woyɛ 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 big brand ɛ why sir ayɛ na obi mbɛtena ha sɛ ɔbɛta ne sɛ obi image o hwɛ wabra wabra nsa na ɔbɛduru saa level hɔ no no yɛn nsɛ nyɛ yɛ because yɛ so yɛ kɔ yɛ why sir obi deɛ bɛtena wɔn sɛ sɛ ɔta ne sɛ image a ɛ yɛ yɛ ne ne ngiri saa wɔkyɛ sɛ wɔle a big brand like you yɛte kurom hɔ na ɛwɔ Beyonce bɛfa o wo ne ɔna akɔ sɛ ɔne no kɔbɔ nnwom o ɔna ehia wo for collabo na woda no nnwom so hwɛ saa ne album ɔyɛ nyinaa you were the front page woyɛ big man na yɛbɛba social media no sɛ yɛkɔbɔ yɛ great artist yɛkɔbɔ yɛ legend ane yɛkɔbɔ yɛ legend ne yɛho videos bi te sɛ yɛ legend te baabi ka sɛ wɔne ne former manager ɛkɔyɛ threesome meyɛ wei ne mayɛ wei it doesn't add up boys a it's high time sɛ yɛka biribi kyerɛ yɛn ankasa yɛade nyina wɔn dɔn okay ɛyɛ yɛn ankasa nti na ɔwɔ hɔ yɛn na ɔbɔ nnwom no de ma yɛn Ɔn I think sɛ ɛyɛ abufuo na aba na ɛɛ nsɛm bi wɔ hɔ a ɔkeka. Nti wɔn sɛ ne sɛ ne sɛ ne sɛ wo ne papa nam yi ne sɛ abufuo bi dwuma ba mu wago extend bi a o bɛ sɛ nneɛma. Obi a wɔ ne limit. Nti ti ma ne hu sɛ wɔn sɛ ɔnya limit. Saa na ɔde kɔ ɔno ankasa n'adeɛ nyinaa ɛyɛ ɛyɛ fɛn sɛ logic so sɛ ɔsɛ ne mu mu wɔn sa nti ɛwɔ ha nti mu menyɛ wada meyɛ wada meti musa meti musa mu mu. Ɛɛ ɔbɛtumi. Ah mɛtumi abusa mu mu meyɛ wada mɛtumi abusa papa mu mu nti mu mu no deɛ ɛnyɛ nkɔmɔ. Yɛ legend no onya loose talk no because yɛ respect no ɔyɛ big man. Oh. Mate aseɛ. That's all that's all oh, that's all that's all yɛ adeɛ nyinaa no. Why sir? Mhm. Wɔn ho sɛ Afua Asantoa ɛde great things aba ɛyɛ Ghana. Nice one nti nti nkɔmɔ no. Because hwɛ sɛ ɛɛ na singaton no na ɛma obi akora tiri mu. Mhm. Why sir sɛ yɛte hɔ na na obi asɔre sɛ me no mɛto nnwom for some days. Mhm. Nti. Me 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 kɔ register for something anaa me kɔ apply for something. Ampa ɔkɔ apply so yɛde maa no sɛ she can go on. Ɔnyɛ. Wasa yɛn nyinaa ehu setup a ɛkɔɔ so beautiful setup. Mm -hmm. Na wahwɛ support a Ghanaians mm -hmm. from Ghanaians as fans and Ghanaians as celebrities. Emu akuku dam, emu leaders. Hwɛ the rate a ɔmo si pull ba abɔntene kɔ support sister yi. Ebi kɔ gyina hɔ so many days a sister yi gyina ne nan so a wankɔ wanna nyina yi no na ebi da hɔ. Ebi ne sister yi na ɛyɛɛyɛ. Ɛyɛ wiase singaton yi deɛ ɛkɔ so ba nyina kyerɛ sɛ confirmed sister no yɛ confirm no sɛ wɔn nso saa Guinness book no wɔdam bi. Mhm. Nti sɛ no boys a mmerɛ bi aduru ama Ghana so so yɛbɔ Guinness book record yɛbɔ akuku dam a Ghana din hyɛm. Yɛwɔ ha seesei yi. Mhm. Stonebwoy. Okay. Wo sɛ na wodi nkɔmmɔ about ɛyɛ ɔne ɛyɛ Blacko. Mm -hmm. a love no asi akoduru. Mm -hmm. Recently uh, ɔne Davido. Mm -hmm. Why sir? I said right now Davido ne Stonebwoy ɔmo dɔ no agro faster. Because yeah. old videos ne asat. Mm. Current videos. Mehwɛ the way a ɔmoa no Davido na mu moa no ne ade ade no. Baako bi kɔ de asɛ de ɔfe me hu video asɛ ɔfe na no ɛnie. Is it right now Stonebwoy is doing well. Ɛhɔ na mepɛ sɛ meka bi. Stonebwoy is doing well. Wo sɛ nkɔla wei mu na ɔmo blow yɛ no. Yaw Tog, Jackie, amanfoɔ ɛredi nkɔmɔ akɔduru baabi te sɛ Yaw Tog ɛɛtɔ fam. Saa nkɔmɔ no me mete bi a why sa medwene ho a mente aseɛ. Ɛnyɛ Yaw Tog no na ɛblow ne ho. Yɛntie nkɔmmɔ wei. Yaw Tog ɔmblow ne ho o, ɔyɛ music ɛna mmerɛ bi somaa no ɛna ɔnyaa hit. Ɔgu so yɛ ne nwom. Why sa? Yɛkɔ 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 Lydia no so a, dabi dabi a Yaw Tog release songs. Ɔnyɛ eh, lazy. Yaw Tog post a ɔde bɛto dwa within this week ne yɛ sɛ. Ɛyɛ Eno Baroni. Eno Baroni. N sɛ amanfoɔ bi pɛ sɛ wɔn di nkɔmɔ sɛ sɛ akɔdeɛ ɛsnɔbo ɛyɛ Beyonce no mhm. ɛyɛ ntoro saa na o sɛ da so wɔ social media no so okay ɔto sɛ Ice Prince bɛ ɛbɛtu mu nkyene nyinaa mhm. Eno Baroni say don't call him a liar meeting Beyonce is very possible Eno Baroni defends saa akɔdeɛ n sɛ saa nkɔmɔ wei ɛyɛ mmerɛ bi nkɔm o okay but sɛ akɔdeɛ no ankasa ambɛtena ase ambɛdi ambɛdwa n'anum mhm. ɛyɛ Ice Prince in an interview a na ɔkɔdeɛ te hɔ bi ɛna Ice Prince ɛredi saa nkɔmɔ wei ɛna Eno Baroni kyerɛ wiase afa nyinaa sɛ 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 akɔdeɛ ka sɛ ɔwɔ miti Beyonce a sɛ akɔdeɛ ɔyɛ big artist o okay ɔyɛ huge nti ɛnyɛ mhm. biribi sɛ yɛ kuro bi so na ɔmo artist yɛ so yɛ kuro yɛ so yɛ artist nie mhm. nti sɛ yɛ kuro ne so deɛ a sɛ akɔdeɛ yɛ big nti sɛ sɛ akɔdeɛ artist bi a Sarkodie bɛ sɛ obi meet obi meet no mhm. because ɛyɛ connections and and at the end of the day ɛyɛ money Sarkodie got it ɔwɔ obetumi ayɛ sɛ yɛ sika ɔbɛyɛ ɛyɛ fame so a he has it nti ɔno no baroni deɛ o defend ɛyɛ Sarkodie wate aseɛ mhm. yɛn kɔ ɛɛ yɛn yɛ adeɛ nyinaa Sonny Badu a n sɛ ɔbɛyɛ show bi wɔ ha bɛyi skills bi sɛ nneɛma bu ne adeade bi odi nkɔmɔ bi aba rhythms of Africa ah n sɛ ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ stories bi sɛ nneɛma bu nyinaa n sɛ saa nyinaa na ɛyɛ hype odi nkɔmɔ bi wohunu sɛ ɛyɛ hype okay because why sir papa panyin wei oti mɛtwa saa ntoro wei saa yɛnyɛ nkwadaa why sir wohu sɛ Sonny Badu adeɛ na ɔyɛɛ no ɛyɛ ntoro ɛyɛ ntoro na obɛtwa kyerɛ Ghana fo ɛyɛ for hype koraa okay ɔno koraa yɛ aware a me so meyɛ aware ɔsɛ Black Sherif is the reincarnation of Bob Marley living in Ghana. Hwan na ɛka saa asɛm no? Ɛyɛ Sonny Badu. Sonny Badu sɛ Black Sherif mm. ɛyɛ the reincarnation of Blacko of, of Bob Marley. Of Bob Marley. Uh -huh. Nice one. Ɛkyɛ sɛ wohwɛ mu a meme ana mepɛ ne sei sɛ positive ne ba a wayɛ sa mm. yɛ artist ne di nkɔmmɔ fa ɔmo ankasa ɔmo ho na ɛyɛ positive positive ɛyɛ ana mepɛ ne saa paa mm. okay ɛyɛ yɛ adeɛ nyinaa calibus wei nso te sɛ te sɛ fa kakra sɛ I campaigned for the NPP because of my selfish interest I did not think I did not take a dime. Eh, menim deɛ ɔkɔ ha aberanteɛ wei a ɔbɛdi saa nkɔmmɔ wei no. Okay, sɛ akɔ deɛ ɔsɛ I went to South Africa and people were waiting on Blacko's song. Sɛ akɔ deɛ ɔsɛ I went to South Africa and people were waiting on Blacko's song hmm. on his own. A nka ɔkɔyɛ ɔno ne project. But ɔkɔduru hɔ no, project na ɔyɛ no a ogu so bɔ shows wɔ project no mu no, wotumi sɛ nnwom a na ɔmo twɛn ayɛ ɔne Blacko song countryside no. Mm. Na sɛ wei no so saa kɔ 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 Kɔduru sɛ yaya deɛ Blacko he's doing well outside. Ti wawie wawie eh, wawie stories na ɛwɔ no no. Eh, ɔyɛ artist and yɛhwɛ abɔdam a from ne time ebesi nɛ ɔwɔ great tunes bi a wote a you can't sit. Abɔdam ɛda so wɔ ɛnwom a ɛwɔ street a wote a you jump to it all because of sɛ tama na yɛyɛ no processing no nneɛma kɔm mhm. because hammer ɛna ɛyɛ saa adwuma adwuma no gu hɔ okay most of times wokɔyɛ nnwom no a ɛnyɛ nnwom no nko ara o fa sɛ otirim sɛ ɔmo a ɔmo bɛyɛ beat no produce no must be important because obi wɔ ɔkɔwura baabi a na ɔkɔyɛ nnwom biara wayɛ sa instrumentals mu ha ha nnwom no ba wakora nnwom no mpuhyiw wohwɛ kwaw kɛse tunes a ɔwɔ gu hɔ a wayɛ saa ɛnyɛ obi na ɛbɛka kyerɛ sɛ wote kwaw kɛse nnwom siesie a biribi bɛsi ha the beat he got it ɔwɔ saa lyrics na mmerɛ bi na ɔgyagya agu mu no wayɛ adwuma agu hɔ ne nyinaa ne sɛ ɛnwom agodie no a wodie no ɛmfa nyɛ sɛ obi ɛyɛ bi na woyɛ bie obi sɔre anɔpa sɛ ɔkɔ bank ɔyɛ banker obi sɔre anɔpa ɔkɔ edwom ɔyɛ trader wososo yɛ musician a ɛnfa wa wɔ wo nnwom no gya ne ne nni agorɔ do correct songs ɛnwom a wɔatumi sɛ ɛnwom yɛ tie ne na ɛkyerɛ yɛbɛtie okay adeɛ kyɛ yɛbɛtie why sir we have a lot of songs ɛwɔ street no so a wotie ne na ɛkyerɛ wontumi ntie biem mhm. saa nnwom wei no wontumi didi ho nkyɛ ba kwa nnwom a wabɔ egu hɔ nyinaa no kwa obetumi adidi ho ne nkwa na nyinaa because of sɛ kwa nyaa adagye na ɔyɛ tunes no upcoming artists anaasɛ mo a mo break through koraa no momfa mo nnwom akwantuo no serious don't just go and I just don't just enter any studio sɛ yɛ mo beat ma wo ma wo beat ho hia wo because yɛ wɔ a whole lot of songs a ɛyɛ old songs ba wote sɛ sia no a beat nti ɛnwom no da so yɛ ɔdɛ because wobɛte biribiara wɔ wasom biribiara on point because yɛnya adagye na ɛyɛ ɛnwom no but right now boys yi nnwom no bi wɔ hɔ a wotie kora ntie bɛyɛ 2 3 days wobɔ a wontumi mmɔ biem. Yɛnka nkyerɛ boys no nyinaa sɛ ɛnwom akɔntuo no ɔmo tuo no ɛyɛ big time, ɛyɛ journey kɛseɛ. Fa wo biribiara serious, wo beat fa ne serious, wo lyrics fa ne serious. Ɛntwerɛtwerɛ lyrics biara na nwurawura studio bi a nkɔyɛ nwom. Fa wo biribiara serious because sɛ kwaw kɛse sɛ ɔkɔwurawura studio biara ɛna ɔtwerɛtwerɛ lyrics biara na ɔyɛ nwom biara anka menye ni sɛ saa 2 million wɔn ho na wɔka no nka obetumi obetumi aka because kwaw kɛse ɛnni hit songs currently. But ɛnam sɛ ɔyɛ ne old songs no ɛyɛ hit ɛyɛ powerful nti ɔda so didi. Nti woyɛ nnwom a hunu deɛ woyɛ ne ɛnyɛ bi mu a. Mate Eagle Prophet. Eagle Prophet. Yes, Eagle Prophet ɛkɔ di nkɔmɔ bi. Ɛne nkɔmɔ no ɔbɔwura entertainment mu kakra. Ne nkɔmɔ no a ɔdi fa entertainment no wɔn na ɔne ɔyɛ interview na yɛbusa no about politics ne adade. But ɔbɔwura entertainment mu ma obiebie nneɛma bi ani so ɛwɔ entertainment mu. Wɔsɛ YP. Sunsun mu no ohun sɛ YP afu ataban a YP ɛbɛ grow wings akɛseɛ akɛseɛ atratra aman yi so a move to the next continent. YP adwuma a wɔyɛ no this year wɔyɛ ne nneɛma yi a wɔbɛ blow hard. Ti YP ɛnyere ho no stay focus. Ɛna ɔsan de to dwa sɛ Amrado nso ɛbɔ ne ho mmɔden spiritually. Nti no ɔbɔ boys wei mmienu aba so na wɔn ayere wɔn ho sɛ 2024 yi wɔn nyere wɔn na wɔn bɛ blow. Nti no ɛɛ sɔfo kɛseɛ asɛm a ɔde abɛto dwa no no. Why sir, wei no me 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 nfa no sɛ nkɔmhyɛ gidigidi bi nti ehu ma me no because of sɛ ɔse ɔmo nyere ɔmo ho ɛno no ɛwɔ sɛ kyerɛ sɛ mɛnkɔ nkɔda mfa nsa nkɔhyɛ ɔda mi fam. Odiifoɔ no se woyere wo ho a wo grow wings wobɛ fly to different countries. But do you believe in spiritualities in music in football wo believe in me no? Why sir? Yɛgu so a yɛnante a yɛkɔ yɛ yi no if I will believe in saa nɔɔma no nyinaa no a ɛyɛ nipa na ɛbɛma believe. Nana why sir yɛte dan mu asisi yɛ. Sɛ mesɔre pie spirit mbɛfa me phone wei nkosie. Spirit bia no obetuma awura ba bɛfa me book yi ɛyɛ Nana why sir ɛna ba bɛfa book yi. Nana why sir ba bɛfa phone yi. Nti bi me me hu ne sɛ spirituality obi bia no ɛyɛ nipa dasani yɛ. Why sa? Ɛyɛ nipa na ɛyɛ biribi nti YPA yi sɛdeɛ ɔnna no a wogu so twerɛ lyrics ewura studios upon studios ɛrekɔde no sɛ wogya yi a watɔ fam because I don't think sɛ YP sɛ wote hɔ da bi ado nsa hyɛ ɔda mmirifa mu a wobɛyɛ YP. Okay. Ɔwɔ sɛ ɔkɔ studio kɔyɛ nnwom nti na mese ne nkɔmmɔ no wɔdi no memfa no sɛ yɛ nkɔmhyɛ gidigidi bi na ɛbɛyɛ me hu daabi. Kwabena yere ne ho na ɔyɛ deɛ ɔyɛ no a ɔbɛtu mpɔn because won release songs a wobɛyɛ dɛ anya hit song. Okay. Wo continuation no wogu so eh, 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 release songs continuity no consistency no na ɛbɛkyerɛ sɛ Kwabena bɛnya hit hit ɛwɔ nnwom na wɔ release no mu because wayɛ saa wontumi ka sɛ won release songs wo nso so wopɛ hit songs. Mm. Eh, nti keep on working you achieve greatness sɛ woan work a you won't achieve anything wayɛ saa Sisi a yɛte ha yi, sɛ yɛwɔ ansɔre ambɛtena ha a, machines wei, it can't function on its own. Nnipa na ɛbɛtena akyi na ama machine na function. Saa na ɛteɛ. Nti YP and Amrado, hwɛ Amrado recently, ɔnda o, wɔn sɛ wasa release. Yes, yes, wɔde foforɔ bi abɛto dwa. Wɔnni agorɔ nti ɔbɛkɔ. Woyɛ agodie a wobɛtena ha. Okay. Ma obi andaadaa, make nobody lie you. Wasɔre kɔyɛ biribi ma ho. Kɔyɛ biribi ma ho because wankɔyɛ biribi ama ho a, hwɛ Nyankopɔn koraa sei wobɛtu kwan a, menye ni sɛ plane ba bɛwura asɔ dɛm na abɛfa wode wakɔ fie anaasɛ plane ba bɛwura wo dɛm na abɛfa wakɔ o dabi ɔwɔ sɛ sɛ wopie kɔyɛ adwuma ɔwɔ sɛ ɔnyɛ sika no wakɔgye wo passport ɔwɔ sɛ ɔnyɛ sika bɛfa kaa de akɔ akra akɔfo plane de atu kwan enti masa deɛ wosɔfo so wobɛyɛ biara sɛ nyame na ɛka sɛ wane ka o wa nipa no wankɔ a deɛ nyame ka nyi bɛyɛ ne wɔ ɛbɛbɛm mate aseɛ nkɔmmɔ baako bi nso wɔ hɔ a na ɔden paa yie amanfo mmɛse ne mental up yɛatɔ ga sɛ ma ɔde abɛto dwa no no why sir maame ni nkɔmmɔ no ketewa bi mhm. wɔse amanfoɔ ɛna they are messing my mental up okay na kyerɛ sɛ mental ɛnyɛ spiritual no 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 mental ɛyɛ physical ɛyɛ physical but you, you can't see it probably uh-huh. nti yɛn nyinaa yɛnhu yɛn adwene a woka kyerɛ yɛ sɛ nkurɔfoɔ bi de w'adwene redi agorɔ. Amanfoɔ ha no. Amanfoɔ ha o. Yes. Yàtɔ wankasa no. Fo no why sa hwan na expose wɔn maa ne baa ne life mu. Okay. Yàtɔ ewiase yɛkɔ so wɔ abrabɔ no mu. Wowɔ team. You believe and trust in the team. Nkɔmɔ bɛn na wo ne wɔn di a wose nkurɔfo bi mess wo up no. Wadi saa nkɔmɔ no akyerɛ wo saa wo team no. What are they telling you? Ɛdeɛ na wɔn yɛ. Because at the end of the day, yɛ talk as an artist, woyɛ big brand. Woyɛ big artist. Big artist. Mm -hmm. Na kyerɛ sɛ wobɛwɔ management. Nti sɛ mhm. nneɛma bi sɛ kɔ so na yɛ mental na nyɛ spiritual. Mm -hmm. What are you doing? Wo no management no. Mo tena ase di nkɔmmɔ. Black set no wɔ hɔ a stone so set no wɔ hɔ a. Okay. Asɛ fire blazing inside the studio. Mm -hmm. Na sɛ ɛyɛ den a kea ne ke. Blacko ne Stonebwoy biribi bɛtɔ fam. Okay. Yɛgu so wɔ media no so a, wohu sɛ ɛyɛ Jaru. Okay. Ɔbɛyɛ post bi concerning Ghana. Sɛ na post. Jaru bɛn? Ya eh, rapper ja, eh, Jaru. Eh, hip hop star. Hip hop star. Ɔsɛ I'm also building a school in Ghana. Can't wait to go and break ground. Rule love the kids. Hip hop star Jaru. Hip hop star Jaru. Wow. Tweet no no. Wow. Ɛnyɛ agodie. Hip hop star Jaru. Hip hop wɔn na own hip hop star. Jaru. Jaru. Wɔsi osi. Wɔsi I'm also building a school in Ghana. Osi school ɛwɔ ɔman mu. Ɔman Ghana. Can't wait to break ground. Rule love the kids. You see sɛ ɛnneɛma ɛba ɛnneɛma ɛba ɛnneɛma ɛba you should wait. Smallest time you see mm -hmm. things because old legends na wɔn nso bɔɔ bɔɔl no ɛde mhm. mmorɔfo mmorɔfo bi a wɔn nso na wɔn bɔɔ bɔɔl a ɛsese no academies academies ɛkɔ so o wasa those ones will come yaya deɛ nyinaa miss bell ɔsɛ i'm tagged cheap asawo but they always name president bank owners as my sex mates o te nkɔmɔ n'ase. di nkɔmɔ. ɔn sɛ yadeɛ nyinaa miss bell ne nkɔmɔ a odi nyinaa ne sɛ ekurom a wɔn sɔre a ɛna mɛɛfo. ɛna me ahyɛwoni ɛna me deɛ sei ɛna nkora nkora but ebe wie aseɛ no mo ka me sesmate I mean nkɔfo a me na wɔn adi agodie wɔ mpa mu a ɛnyɛ nkora nkora di na mo bɔ mo mmɔ wɔ tomato ɔtete ha sei mo mmɔ nana waisa mo mmɔ edin bia mo mmɔ kata mo mmɔ ambassador mo bɔ biribi te sɛ president mo bɔ bank owners mo nso mo se mɛfo ɛyɛ hiram nana waisa. Ayi asɛm yi ano ɔde o. Mezbel no. Ayi wotowoto. Ɔmo di no no. Mezbel entertainment news Ghana. Yɛnkɔ yɛnkɔ yɛnkɔ. Wɛsa. Yɛnkɔ. Na wɛsa de na asɛ asɛ ɛne asɛ. Dabi asɛ wɛrɛ ano ɔde sere. Cause Mezbel akom nkɔmɔ a odi di ano ɔden. Na unim unim asɛm a efi aso aso ka. Ɔsɛ sɛ. Ɔsɛ I went to Noboko. Mm -hmm. I will face them in court and shrine. Na sɛ mete sɛ Afia Schwarzenegger ɛma ne mma social media biem. Ɛ no no ɔfa ho bɛn. Wo sɛ wasa bɛtutu bi ama ɛyɛ kyɛ da. Saa nkɔmɔ no yɛbɛdi kakra. Yɛbɛdi kakra. Afia deɛ mu ntumi nkasa ma mo ma ne mma social media no so. O ba sɛ I think deɛ kɔ court ma ɛyɛ ma no some limit limit bi sɛ. Brother man she is there. Okay. Throwing shade throwing shot. Ɛna wato baako afam no. Okay. Wɔsi ɔno no wɔbɛ face ɔmo baabi a baabi ɔmo ayɛ ready bi asɔ ɔmo baabi ɔmo bɛba. Wate aseɛ. Ɛhɛn.